Deɛ kakra na aka no wasan de nku afa mu na. Why no why no chaos saa. Ɔte danso man. Ɔn sá papa na mi kan no. Oyusu old car like American car. Ɔyɛ short man visa. Kakra na aka ɔsan yɛ no pɛ mi. Ami eze o kan short man yà to go because fellow Ghanaians. O ma ni mi ni mi ni o mi wura firi ni di ɛ zona fama yi di brɛ mi zona so ni mi paa. Ɔpɛ chilling so. First na yɛ nyɛ lockdown no. Ɛ bi abɛkɔ no wa si ni nkonnwa nkyɛ sɛ. Ɔpɛ chilling paa. Ɔwɔ American cars, this nice nice cars ni bi. Ɛyɛ very old but nko ano oyi so. Bɛkura mi sɛ ɔka mu yɛ mu kakra ho. Ah, ɔyɛ ne dwom na ɔsan de cream kakra fa. Ɔde activator kakra fam. Na ayɛ sɔkye. Kwaku apɔmpɔmpa ha no asɛ dɔɔso ha sen aburokyiri wɔn. Ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ nokorɛ, aborɔfo wɔn pɔmpɔm papa. Aborɔfo deɛ ɛnyɛ ɛnyɛ koraa. Ɔmo kura deɛ tie. Ɔmo so deɛ nso deɛ ɔmo nfa ho. Ɔhɛn ɛna nka mbɛkɛ. Ɔmo no ɛfa ho te sɛ ɛdeɛ. Ɔbɛgya ne saa ma ɛho na fufuo a. Ɔmo so na ɛyɛ mfidie akɛseɛ na ɔmo ɔmo deɛ na ɛyɛ saa. Wopɛ broni onim adwuma paa deɛ nsiri ho apa no ɔmo yɛ good rɔ. Wo sɛ baabi apa no ɛhɔ ayɛ sɛ hyɛn so na deɛ aka no fusie gu ha. Ɛfɔ no mu koraa. Before ɛma nneɛma ha yɛ dodo obroni ɛfa ne ho. Hwɛ me papa me papa te hɔ yi every blessed day bi oyi ne tiri ho gye sɛ ɛne ɛsa that day no ɔmpia abɔnten. Ɔbɛpie nko ɔbɛwura ne hyɛn. Ɔbɛpie nko adeɛ ɔsɛ sɛ ɔno atumi yi ɛsiane sɛ aha no ayɛ hyɛn nti no ɔma aha no anwi baako koraa ma ɛyɛ ɛyɛ ano agiri ɔ metumi ka kyerɛ sɛ o wode gya na nka ne funu adeɛ baabi atwa yi na ɔso dabi dabi ɔbɛɛ dwira mo sɛsi a. Anasɛ wo papa ne tiri ho ampa nti ɛdɛn na ɔde aba na mese wonim Kwamena Gyei papa so ti fa ɛ papa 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 Kwamena Gyei ɛ ah Kwamena Gyei ne kita pam pam papa dwɔmpo ɛ ohwiri tira ya kwaku sɛ wabusua nim deɛ woyɛ dɛn ɛɛ ba na na no ɔmo ka biribi sɛ ba me maame sa yi su wo nua Kevin. Ɛhɛn, ɔmo se mother side no. Ɛhɛn, ɔno deɛ no ɛpa kɔ akyiri se yaa. Mimi deɛ se, mimi deɛ se ɛyɛ mother side deɛ o. Because father side ne deɛ, wɔn nyinaa no, aha no nyinaa. Eti wo deɛ deɛ sɛ father no nso bɛ hyia wei deɛ a. Eti ɛka bom deɛ ɛdeɛ no na kyerɛ sɛ Captain Planet ɔmo adjoin ne. Kaka wɔ maame se na ɔde kyɛ na ma so ɛno nso timi ma. Ɔmo ka ne kwa, ɔmo ka ne kwa. Me deɛ deɛ ɛɛ mother side. School yi a yɛkɔ yi a obi wɔ hɔ nom a senior ne tirim ɔden nam a wɔ so obi anya wɔ a na ɔde ne se ɛkyekyɛ mu sei sɛ kaka wɔ nipa ne se sei pɛ. Na de kɛ ɛnkɔ sene ɛkɔ Na saa kaka na ɛyɛ sene ɛno biara na ɛyɛ apampam mu. Saa na ɔmo kaba ɛnyɛ. Na ɛse kura bubu ne se ne nwi. Ɛha dwen pa kwaku wonyi yɛ kora na ma wanyi ato ansa apampam ɛha dwen. Oh ba ba sɛ yɛ abɔdwe sɛ ba yi deɛ ɛyɛ. Wɔhwɛ na nua mi kɔ yi ma bɔdwe sɛ sɛ ne ma yɛ sɛ ɔkra no. Awerɛwerɛ no. Ee gya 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 mehwɛ me ho ana ma num. Migu so wɔ saa picture no o. Wa wo ni apampam sɛ ni abɔdwe sɛ deɛ ho bɛkyerɛ o. O maame deɛ yi sɛ nya ya na wei ni nya gya mu pɛ a wei ni ha no me nna kura yi ma yi biem. Ɔpɛni ɔpɛni awerɛhosɛm baako a ɛwɔ hɔ so ne sɛ. Ɛyi ɛyi ɛnura sɛ mekɔ weekend n sɛ me nana afiri mu. Nti mekɔ ma. Ɔkɔyɛ ɛyɛ ntotoyɛ no. Ɛɛ mekɔ ma mpɔn na. Woka kyerɛ me anka mekɔgyaa wo. Ɛyɛ ma kyerɛ. Ɛyɛ no duru a. Ɛyɛ no duru a. Te sɛ kura yɛ hold on biribiara sɛ yɛtwa ama fellow Ghanaians. Ɛhu sɛ ɛnura ɛnura nso ɔbaa ɛwɔ mmea. Ɛnura wanhyɛ da nka biribiara saa. Ɛnura deɛ sukuu mu asɛm na o. Ɔbɛsi ɛyie na ɔkyerɛ sɛ baako yɛ nya bi. Man panin. Na sukuu deɛ deɛ waka no last 2 weeks koraa. Ɛna ɔna ɔbɛtim. But ɛna fɛ ɔsan se sɛ max na wanhyɛ a polisifoɔ tumi kyerɛ wo polisifoɔ nkyɛn mfo sɛ na ɛyɛ new team na ɔmo kye deɛ ɛnso still a wɔn nte hwee na sɛ menam kurom nnɛ yi amanfoɔ no nam ɔbɔ ho yɛkyɛ wɔn kura deɛ ɔmo kɔgu he obiara nkye obiara nipa na nhyɛ mask yɛkyɛ wɔn deɛ ɔmo kɔgu he ɛnsɛ sɛ ɔtwɛn ma polisi bɛkyerɛ wo ɛsɛ ohun sɛ ɛ nana kaborɔfo bi sɛ your destiny is in your own hands. Mm. O dabi yɛ sei wanyɛ sei na yare akyi wa wobɛwu na ase wobɛyɛ. Sa asɛm no nyinaa no no wɔyɛ nyɛ sɛ twɛn polisi koraa. Wei sɛ mpa na ɛyɛ ayɛ ma nti wɔgyegye w'anim na wɔyɛ asoɔden na. Kɔlɛbu mpa yɛ ma. Na sɛ yɛte kurom a mpa yɛ ma dada. Ansa kora corona bɛba. Okay nti wogyegye w'anim na nya wo na afei ebi a wodie yi. Maame bi a ɔte ha. Wokora deɛ deɛ ne mu ɛdeɛ mu ɔden ne bia. No bed syndrome ɛna ɛna eku eku na ayi akyɛ sɛ ɔno n'ano da mu. Eti sɛ woso bɛtena ama na ayɛ wa. Ɛnyɛ obiara na ne ti yɛ a ne ho bɛtɔ. Sisi a bɛka sɛ nipa more than 4,000 ɔmo ho atɔ ɔmo. But ebi a na wo nka ɔmo a ɔmo wɔ saa ahoɔden no ɛbɛko yareɛ no. Eti ɛno ara sɛ bɔ ho ban. Ɛyɛ very simple. Obi a ebi ayɛ ne da a me ne ne di nkɔmɔ de kyerɛ sɛ ɛyɛ wo 3 days kura kwaku deɛ wobɛfa mu no ho tɔ kora wahwɛ a wadwe like your your wokae da bi a ɔyɛ mbɛhyew ɔse ne deɛ no ahomakye ɔno ɔntumi nhome ɔpɛ sɛ ɔhome o ɔno fo sɛ ɔhome ba homeɛ ne mma homeɛ no mpie mpie agye agu mu ya na ɛwɔ mu a no wabɔ wɔ emu ɔden nti ɔbɔ wɔ ne nan sɛ ne mframa kakra firi ne mu no wa ɔnna saa 3 days no wana da ne crisis no by 3 days wana da kɔsi ɛde ne kɔ ɛno saa no sɛ ɛyɛ na ɔntumi home a wobɔ wɔ a wonya joy o. Ah, wobɔ waso afa ne saa. Anigyeɛ kakra. Ɔde kyɛ sɛ ayɛ sɛ deɛ akla away no. Saa na nti wobɔ kakra no anya adwɔ yi. Asɛ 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 biribi hyɛ n'anim ɔpɛ sɛ ɔmene. Ɛnyɛ easy. Yare no ɛnyɛ easy. Ɛnyɛ bɛtɛɛ. Sɛ ayi ɔde ne ho atɔ no. Sɛ ayi sɛ Jim FM. Sɛ nanu na ɔbɔ mama neɛ sɛ sɛ. Oh na last man kan kyerɛ o. Dabi wanka nkyerɛ me. O saa. Ɛɛ wanka nkyerɛ me. Oh America. Ɔyɛ ana. Ɛɛ ɔsɛ ɔnya bi. Ɔyɛ anam so o de o de yɛn mɛma no nso ɛdi a. Ɛnti So ɔno ne wife o. Ɛna yɛ yɛ a yɛ yi. So ne wife yɛ health worker wɔn. Ɛɛ nti onyaɛ no ɛna sɛ ebi bɛ soɛ no. Health worker Ɛna sɛ sɛ akyi ne wɔn ti ayɛ paa yie o. ama ɔmo mmienu Na na papa yi atumi so hɔn na akɔ de maa no akɔtie. ayi deɛ ayi central region papa yi hɔn na de maa no. Central region papa no ɛ. Ayi deɛ Nana Addo ɛbɔ n'aba ɛ ɛ ɛma Deɛ deɛ wafiri mu no. Dabi ɔno ɔno ɛnyɛ central ɛyɛ western. Western region. Ɛyi Takoradi mayor no. Ah ɔno nso so. Wɔn kɔ o wɔn kɔ. Oh. Ɛɛ wato anananom. Ma wɔn se ayi ɛ health minister dɔso no ɔgye n'ahome wɔ Legon hɔ kɛkɛ o. Dabi dabi akye no na wɔn ɔmampanin kaa sɛ akye no. Ah ɔgye n'ahome yɛ sɛn. Initially nsɛ ɔ nanka ɔmpɛ sɛ ɔbɛka nokorɛ no ɛna ɔmampanin abɛtetoɔ. Nana nso deɛ ɔno ohun sɛ ɔno sɛ Oh nana deɛ. ɔyɛ lawyer nti ɔnfa Wekura so ɔmo ne ɔmo ɔmo akyekye ɔmo nim bi a nka ɔbɛka dadadada. Fellow Ghanaians. Ah ɛnura ɛnura sɛ Yɛde bucket no kɔmaa no. ɛnura sɛ sɛ na ne nsɛm ni so nti kwa onim obi a wanya bi a nka ɔbɛbɔ ne din Ɔgya sisi. ɔgya parliament list no a. Sɛ kontomire asɛm yi sei kontomire asɛm yi sei yɛ sɛ ɔyɛ ɔmo ka gu n'asom kakra ehu yan sɛ ɛhyɛ Ɛne dawadawa deɛ. ɛhyɛ fellow Ghanaians ni. Yɛ sɛ adeɛ ɔmpɛ koraa ne asom sɛm. Ɛbɛn no aba abɛka ɔno ɔyɛ lawyer ɔmpɛ sɛ wɔadi siesie. Your Excellency mu obiara. Ɔbɛni ɛɛ quick one na Na kwaku bɛyɛ wabisa no kwan so deɛ. Ɛɛ kwaku aba na wabɔ n'amane mete sɛ ɔbɔ n'amane wɔ radio no so. Ɛɛ mema nte bi deɛ. Me na meyɛ meeting ɛɛ. Otia ne n'akyi kakra na kwaku meboa. Ɛna wotia n'akyi kakra nyɛ saa. Nti waba yɛ ma wakɔ aba. Ha yɛ kwan yɛ wia ne yɛakɔdi yɛn amanneɛ wɔ akyire hɔ. Kwaku ɛna Na n'atu wotia fam. n'akyi kɔ he? Wode ɔha bi o obi ka ɛ Nana Tufoɔ da yɛ a wansɔre. Nana wuo ndɛ sɛ anɔpɛ ya na esi. Anɔpɛ ya. Ɔsi dɛ. Esi wɔ wɔ yane na ɔbɛ. Kwasi asɛm kwa. Ɔyɛ resurrected. Ɛnna mi wɔ mɛ yɛ obi a the return of Jerry Justice. Na ɔsɛ return of Jerry. Because yɛsɛ o return of. Amafo twerɛtwerɛ ni adeɛ. Yɛsɛ o di sita sɛndi dɛ kɔ. Ɛfɛ dɛ ɛdɛ na wasa ba yi. Saa abrabɔ na ɔmbɔ no okuro mu a ɔmo bɛhwɛ na ɔmo agya ɔmo yɛ na ɔmo yɛ. Ɛbi sɛ ɛsɛ ɛyi Jerry baako yi. Ɛn yɛsɛ sɛ wɔnya ntaban nti ɔyɛ bɔ Jerry ne saa no. Ah Jerry baako na ɔwɔ yɛ ha yi. Ah ɔno deɛ ɔkuta ntaban dadaada. N'ano kura ɔmo yɛ sukuufoɔ yi mi sɛ ɔhyɛ sukuufoɔ ataade a. Me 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 nye sukuu ni nti mo nfa mi si. Nti wonya wonya ntaban. Because sɛ man yi yɛ Pentecost ni nti ɛyɛ saa no na amanfoɔ sɛ Ah ahofo sɛ. ɛnɛ Pentecost foɔ yi na aka wɔn tam abɔ mu anaasɛ sɛ. Kyenkyen akɔyɛ so nkɔyɛ angel. Ɛnɛ nka wodeɛ wonya wonya aborɔ no mu a awɔ na wobɛgya. Baabi a na mene nam na ɛmmɛn saa area hɔ. Oh, okay. Ah, mo deɛ mo deɛ. Ana ana wokɔ baako yi aba yi. Ɛhɔ na mo de mo ani akyerɛ. Ground foɔ yi. Ah, wowɔ ground foɔ no hɔ. Ɛbi ɛsɛ wɔ hɔ no ɔmo yi su. Mewɔ yi sky sky. Yàtò baako bi aba de twi wode kɔ borɔfo ma ɛfrɛ no ground. Yee! Adwuma bɛ yɛ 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 transfer window no mu ɛdɛ. Yɛsɛ yɛbie window sɛ sɛ football Oh, sɛ sɛ ɛkwan ɛkwan dada baabi a baabi a Sɛ paa deɛ wɔanya hwee deɛ a ne nsɛ. Ɛdeɛ ɛsɛ ɛntaa nsi emu a bɛ mfie nan mu hɔ baabi no. Window no ayɛ saa. Emu ayɛ saa. Ɛyɛ nokorɛ ɛyɛ nokorɛ. Eti kwaku deɛ na meka yi na. Nyankopɔn wɔ kwan bi a ɔfa so hyira nipa nti yɛhwɛ sɛ de bɛsi akɔ. Ɛyɛ. Ɔpa asɛm o. Ɔbɛbɛ nipa ɔsɛ ne ani aba nipa ho. Bisa sɛ anɔpɛ mefrɛ no ɔso ɔwɔ yi. Bisa no. Ada no ɔnam hɔ area na. Bisa bisa no sɛ mefrɛ no anɔpɛ no ɔwɔ yi. Kwaku na ɔwɔ. Ɔna ɛte hɔ no. Ni mu ano. Yɛn kasa. Ɔbrempɔn CP na ɔkɔgyina ɔkɔgyina abɔfoɔ yi wɔn wɔtwa picture na background no dem ɔde ɔde bɛto social media ɔdi wɔ hɔ na adeɛ kyɛ no bisa no sɛ masa nka wo ama ne nka wo kwaku na meka ɛyɛ yɛwura nana tufoɔ a ɛna ɛno ka ndantan bɛ afei na nka woba bɛka afei na nka bɛka na asɛ deɛ waka ɛna akɔ yi yɛ yi a na yɛ yi a nti adɛ na ofi asɛ deɛ na waka deda yi nti sɛ mi nsa nkɔ start na fresh ah wo start yɛ mpo na mi ka wo bɔ papa ne din kɛkɛ mi bɔ ne din ama start sɛ mi kasa na na tufu ama start okay wei kura kasa ɔda yɛ awa ami ne sɛ ɛyi fm wo yɛ anu abi o bɛlɛt ɛsɛ sɛ suit no nyinaa kyekyere mu asɛ mayɛ kɛseɛ kakra wabie ni dɛ bɛlɛt wo sɛ suit no suit no a mode mayɛ na deda yɛ ho emia wa yɛ ase wɔ ho wei sɛ kwaku jerry wedding na mehyɛeɛ within this short time wei na wohyɛɛ na wanhyɛ ayi wɔ mu no yeah mahyɛ singlet wɔ mu no yeah eti no ana wode wo bu mu nwi ne nam wedding ase no na sɛ sɛ ɛyɛ yi a there's no. Belt bɔ ɛnyɛ by force hwɛ me gyina wei sɛ me mɔ belt. Ade ne fete me pɛpɛpɛ. Dabi o de o de ni kwa sɛ ɔtaa bɔ koraa. Ɛnyɛ ah sɛ emia o de o na ho mɔ belt no. Ade na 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 belt belt ɛnyɛ ɛnyɛ. Me kura body line ama me braces kama kama na me pɛ. Trouser bi ɛyɛ dɛ na me de besi. Belt belt ɛnyɛ fashion kɛkɛ kwa o. Sɛ o ɛ ɛ ɛwɔ hɔ for a purpose. Sɛ yɛde o de bɛ so bɔ ma na attack o. Yɛde holdi. Oh, ba, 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 say say the fashion because you, you need to match your shoe. Me, ma, ma, manka sɛ ɛnyɛ fashion, me sɛ ɛnyɛ fashion kɛkɛ. So ate ase, ɛsan serve another purpose. Ɛna ɛsɛ ne nyinaa hyɛ ti saa purpose na ɛwɔ hɔ no. Sɛ ontumi yɛ na ɛyɛ na ya, no why why free. Etu ni nufu a wobɛ rɔ ho ana. Wo ni nufu sɛ sɛ. Oyɛ ɔba na nufu yɛ nketewa bɛtumi arɔ. Na sɛ mmaa bebree hɔ nom ɔmo nufu nketenkete ɔmo mmɔ brazier. Ah, wahyia bi saa da o. Oh, Kwame. Mi de mi nhyia bi da. De mehyia bi a ɔmo bɔ brazier. Ayo, ɛyɛ fasiw a ɔde ɔde. Sɛ wo no pɛ asase a asase yɛ foɔ ɛne etwa na kɛse. Ɛne wode kɔtɔ yi sile gɔ. Kɔ yi sile gɔ. Ne da ka so asase nyinaa ma me. Ah, wo deɛ bɛ deɛ bɛ na me pa a wo pɛ. Ɛdeɛ na me pa a wo pɛ. Asase yɛ foɔ etwa ne bim. Ɔbɛni na mi ka Nana Tufo asɛm. Na nsuo mu asase. Ɛdeɛ ɛdeɛ waka o yɛ. Ɔkɔ no ɔtwe amogu mu. Nipa bi aso ɔde paa o. Atɛkyɛ paa na ɔtwe amogu mu. Ɔmo kɔtɔ latrite. Ɔbɛtɔ latrite bɛɛ ayi. Tipa tipa bɛɛ. Ɛdeɛ ɛsɛ ɔse ɛɛ rainy season deɛ ɔmo ntumi nyɛ adwuma. Nti ɔmo de nnuane na nya bɛgu hɔ dry season ɔmo ayɛ adwuma. Ɔbɛsi filling station. Ɔbɛsi. Ɔbɛsi. Ɔyɛ ndɛ wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛsi ne. Ɔbɛhu ara sɛ wasi ne si hɔ. Ei! Ɔpani eh, papa yi yɛka high life music wɔ kurom ha yɛntumi enyi ne din mfiri mu. Yeah. Wabɔ no wapɛ ne din. Music in general. Na me nneɛma mbɛpɛ Nana Tufoɔ nnwom. Me papa na ɔwɔ aburokyire. Ɔhu. Saa times yɛntwerɛ letter, yɛnyɛ telephone call. Na yɛ cassette. Na ansa na ɔbɛkasa no, ɔdi kan de Nana Tufoɔ nnwom a ɛyɛ ɔdɔ nnwom ɛdi anim ma me maame. Ansa na ɔde n'asɛm atoa so. Na maame de Diana anaa Sophia? Ɛɛ me maame na ɔde Mary but ɛnwom na ɔtaa bɔ ɔwɔ nnwom bi a Caroline wɔ but Caroline ɔhu saa nnwom no. Nana Tufo nnwom bi saa. Ha? Later koraa na mbehu maame na yɛfrɛ no Caroline ɔde ne bɔɔ nnwom no. Carolina. Ɔde saa nnwom no di anim ɔdɔ nnwom na ɔbɔ bɛɛ mmienu mmiɛnsa ansa na wasate akasa. Akua, wonim sɛ aburokyire a yɛwɔ yi, saa me maame deɛ onim sɛ sika biara nka kasɛt no ho nti ɛnwom no starte pɛ ɔse twew na wafa ne pan. Ba yɛn nkwadaa no deɛ yɛpɛ sɛ yɛte papa voice nti no yɛbɛtena ho ama nnwom no nyinaa si na papa yɛ kasa saa wɔkyerɛ nneɛma esisi wɔ aburokyire ɛna wɔn yɛkyere wei ne yɛfa ha ɛnyɛ sika nti maame deɛ wantie bi koraa da. Ɛsɛ kwame wɔnyi gyina aburokyire akyɛw because wosua na papa wɔ aburokyire anim sɛ ɛdɛn ɔba abɛfo akɔ. Oh yeah yeah but okay wo sɛ ɛyɛ so. Akura se deɛ ne yɛ nwen saa. Akura se deɛ wo sɛ. Akura bɛn ase no no. Oh yɛ yɛ kɔw no ne yɛ nkyɛ da nwen ne yɛ susua de yɛ nwen saa bebree. Wo sɛ dabi mi na ɛyɛ fɛn sɛ ɛyɛ ɛnyɛ abitifi na na wɔ. Yeah. Na ɛhɔ no ne yɛ akura se saa. Abitifi sɛ nyɛ hɔ nyɛ hɔ nyɛ easily go. Ah kwaku akura ne depend o. Hwɛ wobɛtumi atena akra ba na wote akura. Ɛsan sɛ 14 inch black and white ɛda so wɔ ofie. Abitifi akura. Mente akura but wonte deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ no ase. Because Abitifi yɛ chilling town o. Chilling town no wo ni sika bɛ dɛ na wakyele. Abitifi yɛ baabi ah na wo deɛ wo school deɛ wo school. Hwɛ ayi ayi sei. Ɛdi sika ma na ɔde aba. Hwɛ ayi hwɛ hwɛ Ramsia ayi hɔ sei. Oh ɛna the highest habitable point wɔ yi. Ne nyinaa ɔkɛ nya yɛ tourist site ɛnyɛ akwadaa a ɔte kurom hɔ no ɛne gye no no. Akwadaa na wɔde di yɛ no saa tourist site no ɔnte ho asɛm. Sɛdeɛ meka no ɔte ase. Enti na yɛ tiaa na papa da bia papa yi nnwom nko ara na ɔde yɛ. Nti growing up no mɛsɛ mebɛ pɛɛ yɛ. But man you ka ho bi because just ɛyi. Meka no asɛm just last week. Yawa dɛ ya na ɔbɛyɛ so atwitwi pimpini sa. Yawa dɛ ya na meka no asɛm. Ɔno de afa n'akyi. Ayi mekae paa. Yawa dɛ ya. Ɛsɛ na man ne tie. Yawa dɛ ya just last story a meyɛ maa na ɔde kɔɛ no. Sɛ mo ani na atɛm pimpini sisi de obi anim sɛ ɔpɛ. Na ne nnwom a na yɛ me dɛ paa yɛ abeku. Ɛsɛ sɛ nnwom ne baeɛ na mewɔ gay bi a na ɔwɔ ba. Ɛnwuma ɛnwuma yi a yɛka ho asɛm no ɛyɛ ɛyɛ somewhere ɛyɛ ɛyi 98 o. Yɛsi mu akyɛ o. Abeku. Amane amane eti na enu ntɛm. Na abeku. A 98 afei a wɔwi ɛsɛ so kɔfa obi a wɔwɔ ba. Na na yɛka anidɔsi sɛ anidɔsi so odi 18 years old 18 42 year old no. Ɛnwuma na ɛsɛ wɔn na. Ɛnwuma nnwuma ne bɛyɛ yie. Ɛnwuma bi wɔ bɛba nso ɛbɛ yɛbɛbɔ kyɛ. Wɔn mu nnwuma na ntwam o. Ɛnɛ nɛ nɛ wopɛ kora fa bɛku tum sɛsi a ne tie. Daa na ɛnua de minimu a bɛku nnwom no. Ɛbɛyɛ 98 ɛbɛ 2000. Ɛnyɛ sɛ ɔrelease nnwom no na menya adeɛ no. Dɛm ka ne tie. Wosi ɛnwom ne baayɛ no. Saa na woka. Wa w'anum ka sɛ wosɛ ɛnwom ne baayɛ no. Saa time na wanya. Ɛnwom asɛm bi kɔhyia yɛ afan. Na ase nnwom ne baayɛ a yɛhwɛ date a nnwom ne baayɛ. Na meka kyɛ ɛwɔ yini 98. Ɛna sɛ bɛɛ around 98 2000. Na girl no kora ne nyɛ baako pɛ o na yɛ mmienu nti na mefrɛ mu Meku. Plural no yɛ mmeeku. Wawotu. Na yɛ no wawotu. Ah, meka sɛ mmaa tu na obi a ɔba. Daabi, daabi, na ne mma no yɛ mmienu. Nti na ɛyɛ na mene ne di agorɔ mesi wei deɛ. Mesi wei deɛ ɛnyɛ abeeku o, mmeeku. Menti da bia na nwom ne bɔ a na m'ani agye. Art na ɔyɛ ɔgirl. Dabi. Wɔn nyinaa papa te ase. Ɔpɛni nkwadaa ne papa. Ɛɛ sɛ bia bɛrima baako na ɔne wɔn yɛ anaasɛ. Mekɔhwɛ wɔn sa mekɔhwɛ wɔn ayɛ dɛ. Sɛ o so ohun. Ɛbi asa na ayɛ dɛ. Ah deɛ na mpɛ sɛ mekyɛn sɛ ɔyɛ ɔgirl ana ɛbi ti o ɔyɛ ɔgirl ana no wɔ ana kyɛ sɛ. Dabi na mene ne sensɛn wɔ. Ah ah na kyerɛ sɛ woforo no. Kwaku dabi na mi tiatia ne so. Kwame ne wanya experience o. Akɔ yi. Wɔn a wawo na yɛ na wɔn wɔ experience. Ɛna sɛ kabo so mu nya bi da wo yɛ tu wo yɛ bɔn wan wo so yɛ bɔn tiri. Ati ase. Eti ade tiri kodi maa ne side pɛ de anam ayɛ ne bɔn bɔn huhu saa. Mɛma nso mo bɔn. Oh dabi. Ti wo yɛ bɔn fɔ. Menka sɛ yɛ deɛ yɛn wo yɛ anaa biribi. Dafe adɛn. Dabi sɛ obi a afei a wawie sukuu a wotwe mpena. Abɛma wo ana yɛ dɛ. Na ɔba so wo ana yɛ dɛ. Ɔba so wo ana yɛ dɛ. Hey, oh Dabi. Kwaku na mo mmienu koraa deɛ meyɛ abede masɛm brɛ mo yɛ dɛ a. Nti kwaku papa yi ɔyɛ obi a wabɔ brɛ yie paa ɛnwom tuo mu deɛ. Mm. Na ayi ana gusu si. Ya na ewiase no kwaku ɛɛ lumba wɔ nwom bi ɔse ɛɛ ahemfo kyinyɛ. Wate aseɛ mm. Yɛba wiase no yɛama no da koro mm. Eti ebi bɛkɔ agya bi ebi didi bi akyi na yɛba wiase no nso no yɛama no da koro mm. Nti ɛnyɛ dɛn a ɛnwom nom lyrics na ɔpɛ so yi so nyɛ title. Ah, mepɛ sɛ meyi so nnwom no lyrics no. Wate aseɛ ama yɛ awɔ ayie nnwom bi a nka wobɛtumi ayi so nti ɛho a sɛ ɔno ankasa a owó sɛ fie nso yɛ very nice song. Saa nnwom no ɛyɛ nnwom bi a ɛyɛ bi ase yɛbɔ ɛnyɛ na na yi ase bi a ɛbɔ no koraa sɛ hwɛ ɛnwom no ne instrumentation ekura no ɛyɛ heavy paa but see because because ɛyɛ ɛyɛ nnwom ti no ɛna memmɔ but ne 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 instrumentation ɛyɛ mi dɛ paa o tie saa nnwom na it was well programmed paa ɔyɛ keyboardist ɛyɛ well programmed ɛɛ ɛɛ mi nim ɛno na ɔde start me ne na yɛ interview ama waka waka saa asɛm no keyboardist ansa na ɔno abɛyɛ ne nnwom ansa nti nti most of the yi no wɔ hɔ na ɔno akora ne bu hɔ a otumi yɛ saa ɔno ano nnwom ne bi wɔ so asitadi ahwɛ a ne nnwom no nko ti keyboard sɛ yes ɔma ne manifest wɔ mu ahu sɛ akora wei Genesis na na ne first album wɔ Genesis no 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 saa ɛnyɛ Genesis na wayɛ album so far oh nanka na sɛ Genesis deɛ n'ano yɛ a saa ɛnyɛ Genesis ɛyɛ yɛmfa ɛno ɛngɔ hɔ na wiase deɛ ɛmɛti adeɛ na yɛ meya paa adwuma mu ana mbɛte no ɛwɔ fie me fie wɔ internet ne nhyɛ da nyɛ yie obi deɛ anɔpɛ tututu na na nti wei nkyɛ sɛ ɔno nso bɛyɛ corona death a kyɛ sɛ ɔbɛkɔ hyɛ mu saa o dabi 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 ah meka sɛ ɔsɛ dabi meka na ayi meka ayi ɔno deɛ sɛ na sɛ sɛ si ayi I mean it affects everybody ɛkɔ kɔ kofi bi because kofi affects everybody eh Bernard Nyako hyɛm eh Professor Frimpong hyɛm ɛna ɔpanin nso abɛka ho ayi adɔfo wife susu hyɛm ɔba gye adɔfo ne wife ɔhyɛm sisi ne wife deɛ wɛn ne yere Awurabena ah Awurabena ɛnda akoma Awurabena ɔhyɛm sisi ɛyɛ ayi kase ɛna da yɛbɛ lift ayie ba no deɛ yɛkɔ ayie ɛnya ma yɛ sisi ɛyɛ Monday to ayie trek ɛsɛ aso nsabɔdeɛ nso bɛtete akɔbɔ akɔbɔ wokyekyekyekyɛ mu nti kɛ 500 bi na akɔ yɛ akɔ a ɔpɛni nyame yɛ adom a memene da Saturday ɛbɛ yi NPP foɔ kɔto aba on primaries na di hɔ nti ɔno ɛno nso ɔbɛto no ɔbɛto no hundred hundred ana nipa hundred hundred ana sɛ ɛɛ ɔmo ɔmo to no electoral areas I think sɛ electoral areas ni deɛ numbers ni ndɔɔso saa nsoso bebree ɛɛ ndɔɔso saa nti ɛdɔɔso koraa na sɛ social distancing wei deɛ niko yi deɛ ɔbɛyɛ ɔbɛkɔ stand as member of parliament yɛ nea nkɔkɔɔ bɛyɛ suo kwaku nkɔkɔɔ nkɔ nipa nsia o ɔpɛni Kwame na kan story ɛdeɛ nko a nipa nko politician bi wɔ ɛyɛ Nigeria nneɛma a ɔkyɛ de ma ne constituents. Ah, mi hu yɛ. Nipa a ɛwɔ ɛyi n'abatoɔ mpɛsua so. Ɔno nso sɛdeɛ ebi wɔ hɔnom a ɔtɔ laptops ne ade maset na ɔkyɛ ma ne nkurɔfo. Ɔno nso nneɛma a ɔkɔtɔ yɛ sɛ ɔde kyɛ ne ne nkurɔfo a ɛwɔ n'abatoɔ mpɛsua so. Kwaku ɔwɔ Benue State na yɛsɛ ɔno de wakɔtɔ ɛɛ nwanhoma. Ah, yeah, yeah, I've seen that story. Yellow, yellow. Ɛmono kyea. Ɔde ama ɔmo sɛ ɔmo fa ɔmo ntam ɔmo pɔnkye. Asɛ tetefoɔ no nya ahoma ɔmo yusu yɛ na ɛno ara na ɔho sɛ ɔmo yusu nti ɔmo aboa no a. Abibire mu anankasa ɛwɔ problem sɛ wokɔ Kenya nso a. Ɛna wei nso ɔtɔ ne tenten sɛ bɛyɛ a. Oyɛ wobɛtumi abobɔ. Ɛɛ wobɛtumi de bi abobɔ wo nsa na watwe w'aboa no. Ɛyi Kenya nso there's another. Wosɛ pɔnkye yɛ mmoa bi a wɔn aso ɔden. So ɔho nti wotwe na ahoma no mu nyɛ den anaa woankyekyere wo nsa bebree a, ɛbɛtwe afa wo nsam ama woahwɛ a wobɛpira. Kwaku, Nti wɔatɔ papa no no me tenten. meyɛ atena aseɛ sɛ wɔn de mmara bi aba saa area mu hɔ a ɛkyerɛ sɛ wontumi nyaa wapɔnkye ɛma ɔno nko ankɔdidi sɛdeɛ first ne yɛyɛ no wɔ akura ase no. Nti saa mmara no aba no deɛ onim sɛ ne nkurɔfoɔ no ho bɛkyerɛ wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mmara no bɛyɛ adwuma nti di ahoma na fa wasɔ wapɔnkye kɔn wonam anaa ade ne nam. Nti papa no adeɛ na ɔyɛ no so sɛ wotietie wo yie deɛ na yɛ sɛ ɔno nso ɔnam ne kwan so ano no because kwaku nyɛ obi a de bɛnya sika kɔtɔ ayi ahoma ahoma akɔsɛn na apɔnkye wonim saa. Mommɔ wɔn na mommɔ nnwanbuo ɛ na momfa nyɛ wɔn mmoa yi nso ɛ. Ɛɛ Ɛnɛ mmerɛ mu baabi a adu yi afei ne yɛgya mmoa nenam saa kurom saa ne adeɛ saa. Sɛ dɔm hɔ de wɔn de mmara ba. Oh, you see, Africa na mpanimfoɔ no adu baabi a na na Kenya deɛ na na meka yi. Ɔno nso nso wonim deɛ ɔno nso ayɛ. Watena helicopter mu afly akɔ n'akura ase. Akɔ park helicopter no asi hɔ na wasi akɔ na school ɛdan ɛwɔ hɔ no ɔkɔboa no mo asi school dan ɛna ɔno wa ɔhyɛ nika ɛna ɔde ne nan ɛwɔ dɔteɛ ɔn sɛ ata kwame dan no bi no ɔmo de nnua na ayɛ yɛn saa na ɔne ɔmo nyinaa ɛde ne nan akɔ wa nɔteɛ na na ɔmo atete de si ɛdan so dua yi ne ne papa mu ni. Eti ka ɔntɔ helicopter no nkosi dan foforɔ mɔ. Ah, wo de atumi atu helicopter popopopopo wakɔ gyina kɔ kɔsi dɔte dan ɛdo nan wɔ dɔteɛ sei saa dan na ɛwɔ sɛ ɛnfa na yɛsi block dan yɛn yiyi wɔ asase yi so ah ɛnyɛ ɛnyɛ fine. Ɔbɛni ayi ayi yɛ players yi mu hwan na ɔkae ne nickname paa. Ghana players. From olden days na to now. Abedi Pele na Abedi Pele wɔ ɛwɔ Ghana name bi apart from Abedi Pele. Ayi ayi afiri akwa. Monkey monkey no. Dabi monkey deɛ na nyɛ ne guy name. Monkey ni deɛ ayi na de maa no woman no. Deɛ ayi na de maa no. Woman no kan ɔbrɛfo adeɛ ho asɛm. Na nickname o o o te aseɛ sɛ sɛ. Dabi n sɛ obi wa ɛyɛ name a wa accept sɛ ɛkyerɛ ayɛ sɛ ɛyɛ tornado. Wɔn. Stephen Appiah yɛfrɛ no tornado. Nickname o te Ɛsɛ aseɛ. opoku a ne house master ne yɛfrɛ no kɔkɔɔtɔ na akɔka. Nti. Usually wonim sɛ usually deɛ ɛnyɛ wo a na wode ama wo a na ɛyɛ nice bɛ yɛde ɛno mmom kora na yɛ ana ɛka ho. Kɔkɔɔtɔ no ka wɔwu nti week a dining hall no na ɛyɛ a sɛ yɛwɔ master in charge of ebi a week nti dining hall baabi master on duty na senior on duty. Ope opie ya amanfoɔ de hwerɛ mu sɛ sɛ wokasa na ɔbɛto ne voice na ɔbɛhu boy yi a n'ano ada na meka ne deɛ yi. Eti no ɔwɔ ɔwɔ yi bi wɔ hɔ ɛɛ ɛm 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 Greek word bi wɔ hɔ a na ɔtaa ka. Ɔsɛ verbum dictum. We we What we goes deɛ around comes around. We boy yi deɛ deɛ na wanyi paa mm. fiafran place na ɔbɔ sukuu na wanyi na menim onipa ko a ɔde saa din no ɛmaa ɛsɛ papa papa nom type na na yɛfrɛ no ɔmansa dede so ate ase na ɔmansa dede yi wonim na akara ɔno ɔte ase meyɛ sure sɛ tete ɔgu so wɔ hɔ hwɛ ɔno no wotɔ ɔmansa dede na ɔkyewa ɔmmo wɔ because ɔyɛ ɔka so ɔbo ahwɛ ano wanya sɛ ɔbɛbu aku eti ɛ otumi sɔn nsa sei ne wɔ mia obetumi amia nsa na obegya wo no wobɛkɔ akɔtwetwe wo nsa na abɛyɛ tiri awɛ sɛ ɛnwetwe wo akoa no wo den no na amanfoɔ tetaa otwa mu kwaa ebi wobɛti obi atie wɔ baabi ɔmansa dede no gye sɛ wosesa wɔ voice no yɛ sɛ ɔbɛkyew nti ɛno sɛ ɛdu baabi na ayɛ hwɛma deɛ biara obi tumi koraa bɛte no obi nso abɔ de agye so wɔ other side wɔ baabi na ɔnam hɔ a wohwɛ n'ani a atumi sɛ no akɔ n'ani abere na wɔretie yɛ ɔbɛso mu no hwɛ obɛmia wa ma wahwɛ a biribi ayɛ koraa eh, because tornado wɔ hɔ ɛna yɛwɔ ayi eh, rock of wine eh, ɛna yɛ gola yɛ gola gola so wɔ hɔ mm. yɛ gola wɔ hɔ eti edi kakra ɛɛ maron ɛne ɛho nicknames ɛna ayi akɔwe prince polly Wohu sɛ na ɔno ɔno nso ne ne deɛ no no. Ɛyi Baba Yara yɛsi ne yɛfrɛ no the king of wingers. Mm. Agrifin. Professor. Professor Edward Akwa. Ɔno nso ɛɛ yɛsi di anom de frɛ the man with uh, Sputnik shot. Mm. Wo ba for so nfun wɔn na ɛbɔ shot ma ɛyi. Ɛtete net no. Net tete. Nfun tete net. Mm. Oh yes, the bulldozer. Saa story na yampa. Ɛɛ oh. Na yampa. Na na Indianfoɔ ne hundred one na wɔn hyɛ yɛn no so ɛ. Ɛno ho abakɔsɛm no deɛ, gye sɛ wobisa ayi Professor E.K. Wallace mo. Man adɛn? Sɛ wɔba na n'ani agye. Ɔbɛni bra bra. Atada bi atumi bɔ hyɛ no. Na ɔpɛni abakɔsɛm yi. Na woyɛ sɛ yɛ a wɔse mɛbɔ ahyɛ mete yɛ wallet kora menkura bio sɛ wobɛgyae fans na. Ɔma fans no agu kwa. Bishop. Wokae Frank Amankwa? Yes, na ɔbɔ I, I kɔtɔkɔ remember the name. Ɔbɔ yeah. blaster koraa number two tiatia bi sa na ɔtwa pɔnkɔ ɔturo bɔɔl rough ne yɛfrɛ no bayerɛba. Ai ai mekae din. Ahan bayerɛba. Ɛna Ibrahim Tanko so ne yɛfrɛ no ɛyɛ Bullet. Ɛɛ yɛhwɛ ɛyi. Bra modern ones no. Ɛɛ 1990s bɛ 2000. Richard Kingston deɛ sɛ ɔkae ne deɛ. Ah, olele. Olele. Yes. Ɛna Daniel Addo ɛ. Daniel Addo. Oh, Daniel Darling Boy. Ah, oh yeah, yeah, Darling Boy. Na boy no ɔbɛbɔ Black Stars wɔ ho. Ɛɛ Daniel Addo ɔbɔ kakra, ɔbɔ Black Stars kakra. Ba wa mo ankyɛ. Dabi. Ɛna ɛyi ɛyi baba baba Adamu so ɛ. Baba Adamu. Amando Amando. Amando Amando ya. Yeah. Ɛka sɛ ɛkɔ sukuu nkurɔfoɔ ɛde so de yɛ ɔmo ɔmo nickname. Ɛna Emmanuel Ɔsɛkufoɔ. N sɛ Ɔsam Ɔsɛkufoɔ ne Emmanuel. Ɔsɛkufoɔ ayi. Okay. The general. The general. Okay. Ɛna Daniel Coleman so ɛ. Wɔn a mo Daniel Coleman. Kɔtɔ ayi House of Folk Daniel Coleman. Ah, ɔno yɛ fɛn Kofi Gary. Kofi Gary. Yes yes. Ah wabɛn wabɛn wabɛn. Okay ɛyi ɛyi no. Eh, Nana Tufo ayi na anawoka no. Mr. Bendankwa sɛ ɛyi no Abeku no it was released in 2010. Oh, ɛnyɛma no ba later later koraa. Ɛsɛ 2010. Eh, no, Abeku. 2010. Eh, eh because na woka na medwen wa. Ɛnkyɛ da nkyɛ saa o. Abeku nkyɛ bebree saa o. Ɛnkyɛ saa. 2010. Eh, because that time na me me kai na yɛ wɔ tɛma, yɛ wɔ committee 2. Oh, na saa. Eh. Abeku 2010. Na me wɔ gɛ, saa time na me wɔ gɛ. Because saa nwom na sɛ ɛnyɛ megastar fo na ɛyɛ saa nwom no. Menyɛ sure. Dabi na ɔno ne megastar fo agya adwuma yɛ. Agya adwuma yɛ. Saa time na ɔne mo agya adwuma yɛ. But ɔsɛ ne first album no. Atenga bɛyera atenga na ɔyɛ wɔ megastar. Ɔsɛ ne first album no was in 1979. Eh, yeah, High Life Romance. Ah, uh, Genesis no yɛ. Genesis no yɛ akyiri. Genesis no yɛ akyiri. Ɛbɛn kɔ a wɔfilɛ o. Ɛna mi sɛ ofori kɔ akyerɛ yi. Wato mi nkira sisi yɛ akora wa. Ɔma mi akɔ aba ne ade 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 ade. Ɛna Audu Isaka nso yɛ yɛ sɛ yɛfrɛ no so disco dancer. Disco dancer. Audu Isaka. The disco dancer. Oh bebree wɔ hɔ. Sɛ Asamoah Gyan deɛ no yɛ eh, baby jet. Ɛna Michael Essien kora no wɔ bio ba. Ɔmpɛ ne ho asɛm nti na ɔmo ntaa ɔmo ka ɛntaa nka. Yɛfrɛ no Bison. Michael Essien ne guy name no no. Aso folk players no na din anom de ma wɔn no nyɛ. Ɔde gyina wɔn ɛnyɛ koraa. Samuel Nkum so yɛ ebu. Charles Taylor sɛ na mo frɛ no terror. Charles the Terror Taylor. Eh, Charlie. Ɔnyɛ ɔnyɛ ɔbɛyɛ terror anam yɛ sɛ mo bɛwia no yɛ a ɔkɔ sɛ n'abrabɔ yi. A na ɔno gyina baabi wa ɔsɛ sɛ ɔbɛka kɔtɔkɔfo akyi na ɔka ha ase gum. Ɔtena ha ase koraa nka bi anka nka nka sɛ sɛ koraa ɔbɔbɔ wɔ Spain. Rekɔ no nam kɔtɔkɔ. Ɛna dɔbɔ kyɛ so yɛrɛ fɛ no Diof. The serial killer. Dada Diof. Humble lion. Oh. Um, ɔpɛni. Michael Osei. Emba. Emba power. Emba power. Eh. Clement, you do oh, you do oh. Ayi, ayi. Your friend is a. Na Kofi Atinga, ayi, is Abanga or something. Abanga wɛn? Hmm? Abanga wɛn? Who bisa me? Ɔwɔ mo hɔ. You are stupid hey. for promoting foreign football. Kennedy Akompreko Japan. Ɔde Ghanaian media. Ɔse Ghana media na ahase kurom a yɛmmɔ sɛsi a yɛmmɔ ɔbɔ yi yɛba yɛnka deɛ yɛ yɛ deɛ yɛ deɛ yɛnka aborɔfo no asɛm papa nti no. Ɔyɛ wei nkɔ ma yɛn. Ɛnyi ɔne ɛsi edu bɔ adi no. Pɛti pɛti. Ɛne ɛne ɛdɔɛfoɔ na ɛbɛ ɛbɛti wɔn paa. Pɛti pɛti Benedict mo. Ɔbɛni ɛɛ Ɔkɔ United edi anniversary ɛnɛ Ɔkɔ edi 45 years. Ɔkɔ United. Yeah. 45 years. 45 years. Yes, Ɔkɔ United wɔ nyi kura sen mi a mete ha yi. Eti ɛnɛ na mi bu kɔmpɔ. Ɛ na ɔmo ti team no ankyɛ bi a na ɛwo. O deɛ sɛ o deɛ yɛ ti team 50 years asa na yɛ bɛ wo fa. O dabi a 50 years. Kwaku eyi maame mmɔ ɛɛ Ɔkɔ United aba so nwie na awɔ asɛm bi a waka. Team no ɔmo ayɛ adeɛ ɛde kyerɛ sɛ ɛnyɛ team bi a yɛte no ɛɛ saa mmiri tenten na ɛda so ɛwɔ hɔ. Ɔbɛni dɛm ekɛ sɛ ɔte aseɛ. Team sɛ aba kɔ Kwaku. Wokae team bi aba afei wontumi nka biom. Ɔpɛni Cornerstone ɛwɔ. Ɛyi ɛyi. Cornerstone ɔmo wɔ hɔ. Ɔmo wɔ hɔ. Ɛyi ɛyi ho ho Voradep. Ɛyi a Voradep ɛwɔ yi. Enti na Ɔkɔ United. Kapo ha nom nyinaa. Ɔmo ɔmo nyinaa ba kɔ. Power Power FC. Ɔmo nyinaa ba kɔ. Enti sɛ ndɛ Ɔkwawu ɔda so te ase a. Mi a mi kum apem stars kura sise yi. Ɛna sɛ ɛyi ɛyi fo yi so na wei nso ɛmi sɛ maa yi tɔ yi ɛyi RTU. Ah RTU. Real Tamale United. Ɛna ɔmo ayɛ no fufu ɛyi Accra ho ahoa no. Dabi dabi ɛna ɛyi sɛ na maa yi ɛtɔ yi. Wow stars deɛ naa. Ɛna fa yɛ ɛna fa yɛ wow stars. Dabi dabi dabi. Wow stars deɛ ɛni ɛna RTU ɛda so wɔ hɔ. Ah. Ɔmo ayɛ no Legon City. Ɔmo atɔ o. Ɛna ɔmo ayɛ no Legon City no. Dabi dabi. Ana. Dabi o dabi. RTU eni eni hɔ biem o. Ba Legon team na yɛ existing team bi na ɔmo tɔ yɛ. Ɛɛ Na yɛ existing. Legon Cities wa wa na wa. Ɛna yɛ existing team bi na ɔmo tɔ. Ɛnkyɛ da nkae team na. Legon City ɛnyɛ Wa All Stars na ɔmo tɔ yɛ. Wa All Stars na ɔmo tɔ. Wa All Stars. Ah ah ah. Ah Kwasi Nyantakyi team no. Ɛne okay ɛne ɛne RTU no just that agu. Ah ɛwɔ hɔ so deɛ agu. But Ɔkwa United deɛ for the past 45 years no team no egyina ne nan so. Na ɛnɛ ɛna mehyɛ da da mpam na mebu kɔmpo akɔyɛ sɛ nti sɛ ɛsi team yi achievement paa ɛdeɛn na 45 years Ɔkwa United ebɛtumi ne sɛ ɛsi ne bo sɛ team wei yɛnni ɛne yɛyɛ sei league kura menyɛ sure sɛ Ɔkwa United agye bi da in the history of the country no for the past 40 Cup na nanu mu bɛsene kɔ final. The biggest achievement mɛtumi aka ne sɛ nansi ni a yɛne ayifo kɔbɔ finals ɛwɔ central region yi ɛno ɛne adeɛ a mímí deɛ mímí si so no. Sandy ɛyi ɔde abɛ adu tutu skele. Ah, there was a player like that. Ah, there was a player like that. Adu tutu skele. Adu tutu skele. Ɔno nso na ɔyɛ skillful paa. Ɔno deɛ no bɔɔl na ɔbɔ no deɛ na biribiara ehia ne sɛ ntwe ɔbɛtwe no. No, ɔyɛ skillful. Ɔpɛni saa players na obi wɔ team ayɛ yɛ. Kwadwo Poku sɛ ɛnyɛ fɛ no Mahala. Mahala Mahala. Na Stephen Oduro soso so ɛyɛ tiko tiko. Saa nkurɔfoɔ no wɔ bi a ɛboa de kyɛ sɛ ɔmo timi dis ɛɛ. Akwatia Diamond Stars. Saa team. Ah, ɛno ne nyinaa wɔ yɛ fa ne nyinaa yera yɛ. Kwaye Bibirem Kwaye Bibirem FC. Kwaye Bibirem gu. Ɛɛ pra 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 Kwaye Bibirem player na ebe pra fira Mighty Joe Louis Royals. a efiri Joe Louis a ntumi amobɔ papa bi abiem no. Oh, That saa. time Joe Louis very promising. Charlie. Kɔtɔkɔ ewie ya opira ya afei deɛ Joe Louis ne team mɔbɔ Kwaye Bibirem player bi na ebepira no. Eti Kwaku ɛɛ team no mi deɛ mi deɛ mehunu achievement a mehunu ɛne finals yɛ ɔmo bɛbɔ yɛ na ɔpanin ka ho asɛm yi. Ɔkwa United anyi league da besi nnɛ ɛnɛ. Nana Mpadu abɔ nnwom kamakama de ama mo asase aban. Yɛntumi afa nyɛ hwee ɛnɛ team no koraa no ɛ ɛbɔ division two division two no koraa ne papa mu no te sɛn a ɔnyɛ sɛ ɔbɛn ho koraa sɛ ɔɔba wɔn ayɛ bi deɛ nanso yɛbɛtumi ayɛ more sɛ wate aseɛ as it is now yɛ sɛ team no koraa yɛn sɛ dɛ nhuru team no gyina brɛ Ɔkwa United no ɔmo House of Folk House of Folk coach Odum yɛsɛ yɛfrɛ no Pochettino. Ah, obi na ɛde ama me se we ɛdi a ɛgbɔ nyinaa yɛdi a wɔn ankasa na ɛde ma wɔn ho Pochettino ɛnyɛ obi na ɛde ma wɔn ti da Pochettino sɛ ɔno yɛn nwi yɛn ho Pochettino man man uniform paa ɔde coach a wɔfrɛ no Pochettino yi sɛ sɛ broni ne ti a ne bu bɛfu pa ah ah ɔpochettino ɔpochettino ɛwɔ Gomez ɛdi kwaku I wish them well mebɔ mpa ɛsɛ team no nyankopɔn firi soro mɛhwɛ team no na dabi asɛ na meka no kɔ wɔ yɛsɛ sikafoɔ woka ɔse yɛ Woka ɔsɛ yɛ. ɛna ɛna kɔtɔkɔ coach sɛ fɛn sɛ masɔkrɛdu ɔsɛ masɔkrɛdu deɛ ɔde odi gan nim ɔno no ɔyɛ rasta man watwa ɛsɛ nyankopɔn mɛhwɛ team no ma yɛn na eniwa yɛn nso yɛ nni hɔ sɛ yɛ dɛn a yɛ kɔfoɔ yi deɛ ɛhɔ ɛna efurum ahyɛ nti mpanimfoɔ nkeka nneɛma nsi anim na ɔkɔ United no sɛ ɛnna mi mi di ho adanseɛ nka me me ma bɛka ho asɛm no na wɔn ka sɛ me ba bi na ɛte akonnwa yi so sɛ ɔkɔ United agye league mmiɛnsa league ɛnan anaa league num I don't I want the story to change but I'm telling me free wiase a mɛkɔ a me mma ba bɛnyin no abɛkasa no na story na sesa na nyɛ sɛ yɛbɛka okɔwu a yɛntumi fa biribiara mfa ntare ɔkɔwu sɛ ɔkɔ United ɛka baako pɛ koraa ɛsi dan mu a yɛkɔpra ho akɔhwɛ nie ɛno nso ho asɛm wɔ hɔ na mema ɔm happy anniversary obi a ɔsupɔto kɔ obiara madamfo baako Hey, hey, zona de baako bi aba makae pa so must be wo guys are ah must be so hɔ must be so hɔ nti ɔmu na ɔmo afa ɔmo ba na ɔmo ba na ɔmo atu ɔmo ani tɛsi kɔtɔkɔ so ee o deɛ wo te bɛ wie akyire ne na kora na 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 ɔde kɔtɔkɔ bɛbɔ ano ayiri ne nan mu ɛ wo dɛ dɛ mekae sɛ ayi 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 player bi a Liberty tɔn no ma yɛ Kwame Ɔbɛn Daako kɔ yi hyɛ yɛ tiri na bi ya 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 kyɛ sɛ sɛ hen ɔfa yi o sɛ hen yɛbɛtɔ no kɔ Kumasi a sɛ efo kyɛ otwa tɛm baby Rooney yɛkɔ wɔn ne din baby Rooney sɛ efo kyɛ bankyɛ nyɛ wode wode wɔma no bɔ so na hwi na ayifo nso ɛ sueduro all blacks ne nyinaa sɛ ne tɔn bɛn Gamba all blacks still ɔmo de kɔ gamba sɛ la ɛɛ Gamba all blacks so blacks na na wɔ mu asa afa nti ɔkɔ United ayɛ bi wayɛ bi Oh, team sɛ deɛ. ɔda so ɛte sɛ asɛm BA United nyinaa ɔmo da so wɔ hɔ bi yɛ so wɔ hɔ wɔn BA so wɔ hɔ. papa yi ayi ɛm ayi baby jet nansɛn wahyɛ aseɛ ɛbɔ ayi paa tennis paa ɛɛ sɛ ɔsɛ ɔne ayi mekae Adebayo sɛ ɛɛ mekae sɛ ɔne wei bɔ bi Dr Ɛɛ, Pounds ɔse ɔse ɔne Dr. Pounds Adebayo wɔ ɛwɔ match ɛɛ Adebayo no mmom na ayɛ video aba out asɛ ɔno na ayɛ ɛna ɔno nso so a wa wa accept na na pounds deɛ ɛnde ogu n'anim ase koraa Ɛɛ, ɔtwa Pounds wɔn pounds wa hu so hwee koraa Nafa- ɛso na me tie pounds akyi paa nso ɔma me nsa si fam Mebatɔ me wasɛm ka. ɛɛ kawa asɛm ah oh Eh, to- ɔsɔre no na ah, ɛni I'm sorry, mami mami wa wa ɛni ɛni wa ɛni wa wano yɛ yɛ ayɛ kɛnɛ de Japan ɔyɛ you are very stupid ɛnyɛ ne yɛ ka. Wɔn yɛ yɛ ayɛ kɛnɛ. Ɔno nso deɛ expose ɛwɔ ne nkyɛn. Gyina na menka hwɛ w'anim na mammerɛ mu. You are very stupid for promoting foreign football. Kennedy Agyapong fires Ghanaian media. Ɔyɛ panin men reply nti ɔma me kama sɛ. Ɛ na nka wobɛ reply wasɔre no wobɛgu no wasɔre. Ɛne nka expose sɛ tam. Ɔpanyin ɔpanyin ntwi kantanka o. Kantanka yɛ no abato ntwi kantanka otwi Rolls Royce. Ah Kennedy Agyapong na ade ni. Ɛna so ɛna so reply na wie o. Me reply yɛ. O reply na wie. Asɛm a wɔka ɛyɛ punch na papa papa de odi abukyerɛ o. Yɛnte island. Sese VW foɔ koraa ahyɛ aseɛ ɛ assembly wɔn cars bi gu ha ɛnso ɛno koraa wɔn tɔ ɛno bi. Oh, you see? You understand? Nti ɛno deɛ patro ɔkɔ United yɛ kɔfoɔ. Nti ma emu yɛ team ne ho fi. Ne mu ho fi. It's not true sɛ ɛngye hwee. Yɛ two time FA Cup winners. Ee saa. Yes, of course. League league deɛ mo nye bi da. 86 and 94. 1994. Mese mo nye league da. Dabi o se yɛ ni kuruwa bi ɛde kyerɛ. That's what you said. Ah, okay. But we are two-time FA Cup winners. Thank you for the correction. Ɛyɛ sɛ wakyerɛ mu. Team bi a support bi anim na baako sɛ bi. Asɛm a ɔka yi, asɛm asɛm mimi baabi a na mede nam ne sɛ. FA Cup no kora sɛ nansia na kɔtɔkɔ ma na ama na yɛ akɔnɔ. Sɛ ni ama na yɛ akɔnɔ na nyɛ ɛnsɛ da nyɛ cup bia. Ɛka cup a nyɛ F asɛm. O ba FA Cup no deɛ. Ba FA Cup glory wɔ mu o. Deɛ meka ne sɛ etim a. Ghana ha ne yɛhwɛ adeɛ so yie. At least ɛsɛ ka league etimi gye baako pɛ. Kwame yɛ ho yie. 45 years. Kwame yɛ ho yie yɛ ho yie. Ah. Video ayi ni twa o nti. 45 years nyɛ hwee koraa na. Ɛsɛ ɛtumi di league baako. Nko obi akoma mu a mpanimfoɔ kan yɛ yɛabɔ o. Finance so yɛ abɔ saa. Ɛna wa adeɛ kye wo na mɛ. FA Cup finance so yɛ abɔ saa. Ɔbɛni nti. Yɛ wɔ silver medals yɛ de bɛ kyerɛ FA Cup final. But nti nti yɛ achievement no woyɛ okay with it. 45 years. Ɔbrɛ a ɔkɔ United abɔ no, are you okay as a supporter of Yɛbɛdi yɛbɛdi saa 100 nom ne 90 nom ne ade. Ɛmɛkasa ntia Hearts of Oak. Hearts of Oak asɛm na okay. Hearts of Oak. Hearts of Oak. Yi w'asɛm ano. Ne ha 120 nom ne ade. Sɛ sɛ wobɔ second division so wobɛdi 100. Na mɛ yi sika. Ah, yɛnni 100 na yɛwɔ 45 years. Yɛbɛdi bi aka. League no kɔ wobɛsa bɛbɔ biam deɛ. Yɛwɔ time to catch up bebree. Deɛ woyɛ deɛ woyɛ wobɛsa bɛbɔ league biam. Oh, of course, yɛbɛbɔ league ni biam. Woyɛ sure? Eh, traditional club paa, men sure. Okay. Ana wonyɛ ɔkwani ana? Meyɛ kwani but medeɛ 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 menkyia ma so. Yɛse drivers no na na wɔn wo players ma mo paa na yɛse wɔn yi kwan no tu yɛse wɔn mfa kurom bi. Ɛnso wɔn fa still. Wɔn sɛ drivers na wɔn yɛ deɛ. Na wɔn wo players ma wɔn paa. Wɔn wo players ma team no. Ɛwɔ nkɔkɔ Kumase kwan. Nkɔkɔ. Ah sɛ wɔn twɛ mu akɔ na wɔn gyina hɔ da na. Metɔ paa no metɔ paa. Na wɔn anyom. Wone wone. Awo player. Adɛn na drivers na wɔn yɛ players. Hey, drivers no mo na wɔn yɛ footballers o. Nene mbu ano otwi kaa. Wɔn na ɛwɔ players ma yɛ. Ɛyɛ mi kɔ. Na efiri bra. Ɛwurade. Kuma gye isapɔ hwi buroni asum ɛwɔ kɔ abɔnten so na ano. So ɔte ase a mo ampa asɛm papa bi anka no. Ɛna wiase nyina hu sɛ ɔkɔ team no mo asɛe no. Ti adome yɛ anaasɛ dɛ. Buroni na dome wɔn nyɛ ɛne adome mo. Buroni dome yɛ dome. Buroni otumi dome. Hwɛ buroni bi te sɛ ɛyi Hans Dieter Smith abɛnkwan. Ɔno akwasi dan nyina wɔ nim nsa gu. Akwasi dan. Hwɛ. Obroni ogu nsa. Ɔpa pɛtɛsi kyɛn buroni nsa biara na onipa saa no bɛti. Ɔte ɔte ase o asɛ ɔgu ne ho fi. Kobisa Kumasi. Aborɔfo ankasa pa petisi metumi ama aborɔfo tere a wɔn pa petisi paa. Hwan hwan hwan? Apart from when yeah okay hwan bi. Oh, maa baako koraa ɔno na sɛ wafiri mu. Wafiri mu. Ɛmɛ mɛ obi ɛsɛ obi wɔ ɛnka na akyerɛ ase. Aborɔfo na wɔn pa petisi o. Ɛdeɛ bɛn na ekum atia nsɛ ɔmo whisky na ɛwɔ hɔ no bebree yɛ similar to apetesi. Ebi kɔ ano yɛ den. Ɔmo deɛ no kora nyɛ original. Ebi kɔ ano yɛ den sen apio. Apio nankasa no aha na amanfoɔ nom boro so. Na nka yɛ the best whisky. Na sɛ yɛ biribi a yɛ boro so. Yɛ before. Ah! Mehu sɛ buroni kyem dendenden saa da. Dabi ɔmo aduane no so ka ho. Wo sɛ ewurawura. Sɛ buroni kyem. Ɔhyɛ toilet sɛ ɔte ne nka. A ɔhyɛ ɔpupu no ɔkyem dendenden saa. Ebi kyem paa. Ɛwɔ yi. Ebi kyem paa. Ɛwɔ ɛwɔ yi. Ɛwɔ yi sɛ sɛn sɛn. Ɛna mi si mi mi hu. Ka hɛn wo ti ti wo na wo na wo hu na adɛ adɛ ogu so te hɔ ame kyerɛ ɔne kɔ. Baako ɔmo ɔmo aduane no so kora bɛtumi akyerɛ wo sɛ ɔmo ɔmo mmerɛ. Dabi O dabi ti dabi hwɛ. ɔmo we paano kyɛn Wo deɛ obiara. gyae hwɛ na nka Ɛnti bɛka kɛkɛ yi yɛ tum a hwɛ akɔm na ɛfa. hwɛ. Saa paano a etim yam no kora no ebi yɛ na yɛ misconception. Nsuo Oh kɔn dabi mu a tie ɔbɛkɔ mu abɛdwo tie so. tie Ɛbi sɛ bɔga fɔ. hwɛ Saa asɛm na mo ka aborɔfo no no ɛnyɛ tie nokorɛ. let me tell you something aborɔfo no bi ɛyɛ lazy papapapapa obi wɔ hɔnom a. Sɛbisɛbi, nyɛ sɛ ebi a adeɛ bi a wakɔwe na ama ne yɛ mpo kura tim koraa ba wo nso onipa ankasa koraa, time so ɛsɛ sɛ wogya ɔnan na wotu hyɛ da, tu hyɛ da, tu hyɛ da. Ɛno ɛtumi ma ɛtumi kɔmpaale. Ɛno nso wode sɛ no koraa tumi yɛ saa. Ɛtumi kɔmpaale ɛtiri. Wode onyino sɛ ɔmo deɛ ɔmo hwɛ wo paa, ɛwɔ hɔ paa. Yoo. Ɛwɔ hɔ. Kwaku, ɛdeɛ mento nkyia kɛseɛ ɛnkɔ Kelling, Texas, sɛ wokɔhyɛ fie akyɛ nti menkɔɔ Texas, nti menkyia Ruby Agyeman a ɔwɔ ɛyɛ Makola African Shop, na afei so Gifty of Gifted Kitchen, ɔno nso wɔ Tottenham wɔ, ɛna me nua Alex Minta, Seven Sisters, ma me nkyia no nnɛ. Afei wɔ Wuraku, ɛna afei 21, ɔno nso ɛwɔ Dallas. Menkyeakyea wɔn na Kwame Amani nso wɔ Amsterdam. Metwitwa ma Ghanafoɔ etie sɛ saa bere nyinaa mekyeakyea obi biara. Wɔkyena Nyame adom a, yɛbɛsan ahyia ɛwɔ ha bio. All right. Yɛmfa sra kɛsɛ ma Airtel Tigo. Ɛbɛkyɛw ɛne Airtel Tigo sɛ yɛnka nkyerɛw sɛ nneɛma deɛ ɛma mɔ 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 biribiaa wonya no mɔ, ɛsiane sɛ we are in the season for extra, so we are giving you more sɛ bɛyɛ wobɛtumi ayɛ course no more, that's more airtime, na afei woanya more data bundles nso, watumi stay online acheck on abusuafoɔ nyinaa, make sure sɛ obiaa ɛyɛ okay. So go on and choose from Airtel Tigo's Big Time Data Extra, Fuse Extra or Extra Unlimited. Sɛ bɛyɛ a also bɛnya extra because it's time for extra. You dey feel am? Just dial *111# to choose a plan today. Airtel Tigo, life is simple. Afei yɛmfa ase de di ɔma DBS Industries. Ɛnɛ yi ɔsɛ bɛgye aluzinc trusses na ɛfa ɛbɔ wo dan no so. Aluzinc trusses yɛ fi DBS Industries Limited. Wei no, ɔmfa nnua mmɔ dan no so bio, yɛhyehyɛ nadeɛ no agu dan no so ama wo, na ani ka sɛm sɛ ɛyɛ light weight, enti ɛmfa pressure mɛgyina dan no so. Ɛkyɛ paa, yɛnya twa to soma saa awie no a, 100 years warranty paa. Wɔn ananka nso mu nyinaa ba bɛtena dan no mu na roofing no nyɛ hwee. Eti patro, hwɛ akyire akwan on the Spintex Road, fie so pɛnkyɛ bia no adu Papaya Restaurant. Nkitahodeɛ bi a, frɛ 0240 844 444. Mo a mo Takoradi, mo frɛ